nsema me no kan emu oduru ya to nsam ade nyina ma wo sori a wo tim nsam saa wo tim na wo tim wo tim ane mu kekaw o ye hwe yi bema oba ya botere wate ni ame ka kire wo ne se tiri ni ame me ka kire wo ne se to bo asne bi danka no so inshino wo cheka no fa mi sira wo nsam wo de mi sira nsam ene wo na mu a me pa cho me be pa nsam uwia na wo hwe sugar gu nsam na de asira wo nsam me pa cho wo ye ne nansa pe etu asi orofo me ametie me se wo a wo so asen eye University Foundation University Foundation ni a ene humobro fo nsu nie ayemye nie adoye nie me pa cho to bo asena tie ni America no se e bia wo hia kwen na won ne dinsa wo so a 0548 302985 to bo ase na jebre mediani odifo AKWESI ANTWI beda safo ye God's Revelation Ministry no e brother ye mpa bo ya wada ye bra metranse ko siada anointing service na special day ni bookment ubukume na me ne wa hia na eno betimma wo ba fiem tim hia wa sori na yakasa na ya sra sunsum no ama sunsum abaye adwuma orofo emonsamfo ede we tutuo na wo da ho na wo ho no me so da na yere o ho me ba to tie mi ya bo udua o ho no a won te ase a kope we ba ko peye manches ne yeso ja pe wu baby a manches ne re panish fani nyina hyehye ade anim woni hyehyem ade chi super yi nyina bo se manches ni nyina atutu afiri we na no atutu fi anu amepa chefa na mo fan sra nipa no ade chi anu masan yesa ade chi anu masan yesa mepa cho sar ahonhon ni nyina be firi wako fa za je unsem odi fa ko sentu me kan sam a obebisa agrum na me kan wasam pa woni ada jira ye ntu kwan bi kwa kwanto ahoboabo di ni wo arafo ensema me ne kan wonya bia sa attention TV tina mato bo ase me mpese me se obi a wa honho no a wo pese so an ko pe ya ye pe wo twa de wo chemu se ya na wadan ba kwa buto na de Manchester na no ye de pa no a hyehyem pe Manchester 2 box woni hyehyem ya de che so pe peja Manchester bo se ni nyina be yie fia no kama uwi amon fantwi ni pa no fini so be se ni na ase sa awon ho ni nyina ko ya woni pa bia ba asase we su a ade ye friend sika e bi nyina ni semda de bia me pa cho tie me ho me se dai ho kope ba bia ya to aba to fam ana kope ba bia bedu asie na twa menkanso no wa pempem me pa cha oba wo dan ya wo dam ni fadan kan sia no se na fa menkanso no to anim na fa sika 30 pesos guso ni awo ha wa dwinje won sam sika ma wo bre wa bra bomu no ade be chen na pa no gina wo fie ho e pa wo chew arafo me kasu sumi sama sirawo amekan ye buru adwene ntiase so odi pa bi ntimi sisa me ba cho tie me wanyem doctor say for wonyem ye doctor say wonyem ye wanyem doctor say wonyem me boji hu di ntisa wonyem wanyem otama pa ho ha ho kope menkan so no sane ba ko 14 na body kashire na fada nka bere fe ofasi sisi wori sisi pe mpacho jai ana petutu tam kashire ni wase na fatu nsom fa dware akwara no hyen fa kora behunu eso yere o hyen fa kora be den behunu so shemuso no ache so be sane fam wo wie pe wo sane wo dware wie pe no sane kashire ni na de 30 pesos kana da kogu bola adofo boso nyame wotumi nature okan ho sabri bese media ne odi fo AKWESI ANTWI dodo anani se emeya da be da for ye God's Revelation Ministry no na sunsun nsam eye ma hia de
na eye wo so ahia de nti me kofa de berewo na nature man me kire na mfaso eba so sabre nyame kan se ale safi onyame oni yare safo nyame kan se hwan ni okese no okese ni Yehowa oketwa ene ni obre ne ho ase no hu nyame ni onyame mfisuru musoro eme ya doye mfama yen onyame won ka ye ho no ye kese obi so difo me bada na wakam kai na akwala obeso so hwini dem o ne kra hu ade enye ese na kan ne so kodi agro me pa che we nya agro die we enya agro die tie me danka na me kan wa sebo kote a emfa kokoti nkote wo be kore danka ne enyi ketwa na pie no me pa che tibi me yam fra ye nkuto na fa hye etum fasra kwada no me pa che saa de no ohu bio saa kwada ne kikam no ohu bio me so nya de ohu bio danka ria na siwo no me pa cho tie me otimi ware ne bona ogwae ne bona na wo hata na wasiwo wodurum unsia mpacho fa alligator pepper anu ya friend mentia mewa fa ka ho ebono nsia ososo dai basa fa gujam na we se bohu adekono biam obi a pese obi a wade na pese o command kopa alligator pepper no ani dankan ni coat no ne bona no fa kakra to anu na we na kasa eni no nsia ade ne besi odofo siedi adwini ni dachi a si ye ba hwe asuo fra nyina manasa enti gibre na to bo asese so rifa kwese dwumi tenasia na sunsum ahoden ena me de brew obi anante ya kekere ne certificate anantenta ne da fa ho maame ade adama ni munyama etimi ye no mentimi nkire ne nyina nwie nde na sabri be mo a e baba ba to aso a kire na ya mo hu se sunsuma de nature etimi stop sunsuma de ni pebiti asase su a baabi a wo to ade no ewo wo de ade siwa ye nton me pa chaw en ha hu fa me kwa tenten fo pe kan we hu na ko pa ade we ho 12 o'clock na wi ajan me kono gu ho mo to am pese be to ade no be dwane afro be ja ho abaw obe ja sa ho na mawo orofo mishimidi ni prophet eruka kwasentwi mediane nature man sunsumoja sunsumu boafo ni oka bi ewum eni ewrade ni opege obi enso ni ewrade sabri mami ntwa me ho na menkomra menja boafo nkrato University Foundation omo ene so yase na emadwumadi efefefe eti mami ntwa me ho nkomra na me ba na me fansa kuma bi ntwa so na me ntwa so yorofo eneso yeko yaba na me kan se me no kasa me twa me koja abo afon kra to kakra because university na bo yakidon ti ya obi obo yakidon e bia na so pese obo yakidon ma udwumede wade ton de awo ton ni nyina ekoso sabe na me kan se bomode na to bo ase na frodi for kosentwi e wo no ma 0543 419160 na some betima from next line 0553 40 4062 from me na besuma sin na madwumedia media no mentimi nya wode ni enkoso yi na we kwacha de efe kwancha de efe diska na ye kwacha de efe diska na ye enti meseso ubebo moden abesuma sin na manaboa na menche me kasaba kumienu bi na makrawo mama kono nyame ya adoma da sene yatumi atoa so me pacho tie me obi se papa meti asasi so adwuma bia ni wa menye mane yi
mepacho fa dankai na to boase eno ba kwa bola so wo frɛ me meche wade a obey bola de so na wo de danka na ye wo hwia eno de watare a wa hye mfifiri abam ene danka we ene ba kwa bola so atare dada wa hye a wo hye mfifiri bo wo de ato bia wo hye biem no eno ena wo de danka ba kwa ye me se to jabotre na to boase oba bi tia sa sisu ni monam kankan to ni pedua no mepacho frɛ me ne nche wade a wo de danka yi ebeye me se si Yesu amba na otiase na ohwe yen a anuonyama de beye wo awurade dia na asedan so ye de ama awurade na osomfo kwasi antwi na onyame ahye manuonyam because anuonyam hye e wo awurade nsam nyame kan se osoro anuonyam eni ani monye tata no peja ne nsaban ne atam be hye ewudifo be hye de atia wabra bom no awurade man ye adwuma obi wu na obi akofa nanim na de be hunu na busiafo me pa chocho wase kopedanka ada nipa no wi na so wu ya wada ne ya wada etoso na mo de mo pai danka me nsape e wo fie ho mo wi a ba bia mo pai no me sere mo ba bia mo pai na mo fa 10 pesos pampa to fam ho na mo fa bidie kumankuma mienu nka ho awurade be masa nipa wi na nimo no wo twa hwe wo mani mama wo sampa nyame tumi ho frodi for kwasi antwi e wo 0543 419160 se Yesu ama onyame sunsun na basa ne ditumi ebe kan obi we se difo amahwe na hwe ne mini ba bi ewo mesimi wa Blakuma Agape William Street fa phone na frame o frame a onyame be fa me so aboa ebia wo ha bi manka manka so no nche se ewiya no nemu omodin etu anamon na bra na oba me pa chawo obi abo no tuo e wo sunsun aso da ya bo tuo me pa chawo yedi boyi emu fomu no esoja ne de atum ni atotoma na ben ebin a hwade utie me ebin a ne de kurubo afra ene alataje ne de asraw so da ne abumtuo ye de we ne si anokwan frame no nyame ebe okase frame no nyame ebe jiwa fi abonsafo nsam onyame sunsun ene na ho ode enka ho eda se macrow